Saya mi saye, isami yadie. O frame anopa. Ewia, enyumre, anajo. Empodasium na mama metu kuada. Ye wayi ne ti a wo beyi eye Barima okoji abo amankwa duna a we contact manhene e ma remfi se otumfo ne wofa ene ne prekopa a echinye bia eni ho Barima ene etutu tata ya afei ena wo ba bia ena nkasa sa amamre ene amane ne bekoso na Dr. Kennedy Owusu Agyemang watimi aso afremu amoaso ayi se nananom yi pomakwam na bosomfo yi pomakwam na bibia koyi bia wosaye no ase bibi ede akire omanhene na afei baba beye nkoso hene e wo kontase ememu enti Barima ene yi ne tia tata ye gigi no na ye de ne ba na wababa betena se ansakra ena amamre ne amane no enso etimi ahyase e wo ha bomoden na subscribe ehia me pa NYANSAPO TV YouTube eni di edumedie wo subscribe a bibia de betom bia amamra de suade afutisem atetesem abakwasem manyosem kakra eni ade ni nsuehu ni nyina etomu a na wohu na wonso anya bia hwe na de etumfo na emom no ma refi se ya wo besa hye ya cheche ma wonuanu a wo munyanhu media wodo a ekoso a ye kire Asante amamre ne Ghana amamre no wo musu benya bia hwe Barima mankwa duna no hwe na ase ne morre egu chacha mu ediba ebisi ne sura no kwasemi wo Barima emu Barima okoji abo amankwa duna eno no wo shewie ma refi ya na ade wadwen kire so bia to ase ede amanese na ese ewie peyo ewo hono ye da so ewo kontase manhene na himfi aha ena amamre bekoso Barima nya baba betena se ewie timgidi se enche amamre no ne amane no ebe hyase na afei na nanma kasa chidom beka bonkum beka achiami beka wobia wose no fata bia no ebeka no asiri na wode ama Dr. Kennedy na se nananum ditumi ne kwa ba mu dia ene ne wose Barima okoji abo amankwa du na otoso minu ono so eka the final say say the news the leader kan no obeka di twatro kwa no amakwan se e wose usai no wose bi kire no ansana wasafnem na wosai e de asiri e de akire condense community what fine Nsiah Appiah eto wache Barima ba nyina na nani abrese se so onya akonwa no anso na bibia ntimi si sede betimi anya de wona ne beso saa temu abusua pani ana oba pani ani abusua ne nyina abedwa ato amse omo srem omo anya obi omo di na ba Barima de nasi apaten de aka ne se yebesire Nsiah amano enti yesre se kwan bebe mu a ka amano kwai no so a kire no Nsiah Nana country nanom said they were accident in Sempa. A dog watcher. You can't a shear, Sankayani or mine in the Biboshi and Capipino to come. You will crack with that condense annual. And this is a bit of home. Me and you be a menage as well. Like as a idea I do a however. You will so buy one. Bomotna shisha foswa boya ama ene ekwaye bia ebe siri bia manodi no so branti oba ndika ka bia chiro kunya bia kunya da ho ache se de meka no oba no kuno no enima aye basa oba abeyi abechishe ayi ni nen munyam aka yewura prekope sanse oba ye Nanya kasa mbedi ade ne yewura a me beto me beso a kire na na hini no am se na kwa akokora enyimenti na ehu se de ne yehu no wa di akonya no ama akonya no aya akono me ye nyina ye nyaje okura me hu bi da cause me ko ba bia ade me hu no me bedu ha na ya to sin okodu ba bia na ye nim kura ye aman na be di akiri ni ata na hin kwa ha isanse yakonya na ekofo ampa sedi usi ema akonya no isi epeta no
baabiara no a ɛda hɔ no a obɛtumi ɔbɛhwɛ ano nada hɔ ɔbɛhwɛ amakonya no ayɛ kɛse nti aberante a woba woyɛ yokoɔ fokuo mu na ɔda ka yokoɔ deɛ a ɛkyɛ sɛ yɛwura adie mu woba no ma w'ani nafo sɛdeɛ yokoɔ akonya kontanse ɔtomfoɔ wɔfa akonya no bɛtumi ayɛ kɛse ɛne ne yɛhwehwɛ ɛnyɛ dɔm yɛ w'ani nafo ne suadeɛ ɛwɔ yɛ nsɛntwerɛ adwuma kakra nti yɛpu sɛ wonim nneɛma kakrakra abusuafoɔ a mo nso modi n'akyi ɛne da madi n'akyi kama ɛsɛ ne kɛtrɛma koraa ko ɛsrɛ mo wokɔ no monta n'akyi na ahenni deɛ nyɛ mu nyinaa na mbɛnya no pɛpɛɛpɛ te sɛ deɛ tie biara no sɛdeɛ bɛyɛ apepɛ mpontuo no nkɔsoɔ ɛbɛba ɛne ne yɛhwehwɛ monta n'akyi ɛne ma wobɛyɛ mama no kama obodwa wɔ hɔ a monta n'akyi kama yɛwura to ne nsa frɛ no na mobaa na modi n'akyi ɛno na yɛkyerɛ sɛ moboa no anaasɛ moboa sɛ ahenni no ɛnkɔ so saa ne yɛhwehwɛ yɛwɔ branteɛ ɛserɛ wo ɛhye branteɛ woba no maanaa nyɛ tia ɔyɛ ɔyɔkuo akonya no deɛ ɛsɛ wohunu sɛ deɛ teɛ yɛwura no no nanso ɔtomfoɔ yɛwura prɛko pɛ yɛbɛsua ɔne akonya na kɔyɛ yɛbɛsesere na ɔnya kwae na wasi biribi akyerɛ wo na ahenni no atumi ayɛ kɛse sɛdeɛ ɛpɛ no ɛde wɔ so ɛfiri tete na nam ma wobɛgye pipie akonya nyina wohu sɛ masiriwa ne mpanimfoɔ nko a ɛnɛ nyame adom aberanteɛ na aba ɛno nkyerɛ sɛ wobɛbu akonya sɛ mmeranteɛ akonya madaroma mompa n'akyi deɛ ɔnim biara momfa ntoboaseɛ na ɛnka momfa ntɔkwasɛm kikirikiri madaroma yɛwura pano bosoma yɛ wɔ pipie wɔne hyia me wɔ hɔ yɛ a wɔno nso te kuro no wone no nyina nya ko na nka bɔ mu mmara ma so dwammerɛ kuro no ma bɛrima nso ne ho ntɔ no owura wo ba woahwɛ dɔm adi w'akyiri odwumayɛfoɔ na nanom ahodoɔ bebrebe a ɛmfiri kontra ase atutu yɛ nam asesa yɛ n'adagyeɛ nko a wontire mu ɛmanim guase nka wo wo baafutu pa a wɔm de ma wo nti wode abɛgyina ha toa so na so dwammerɛ kuro no ahotɔmmerɛ kuro no ɛtiri nso ayɛ yie ɛnɛ dan na wowura mfo kutire wabɛda ase no na wɔn a yɛ na nka wo ba yɛ anka wo bɛbrɛbrɛ paa sɛ brɛ no abɛda no so bɛte woka ho sɛ kafra nanso woka ho ɔda hɔ no na biribiara nyɛ bɔkɔɔ biribiara nyɛ asomdwie agodie a ɛyɛ mmeranteɛ ne mmabaa na nkɔdaa agodie watwam na watera yɛa ne atidire bi wɔ mframa so sɛ kwabrɛ nsia Appiah asuomuni ba ɛnɛ nana ɛbɛdi kae ne wɔ adom wɔ nana ɛbɛdi kae na nana no nyɛ adwuma paa nana no nyɛ adwuma paa mmara mesrɛ wada hyɛseɛ no bra abɔntima no wɔɛhugya wo na wɔsa wo mmara no atwam ɔda rom wobɛyɛ panyin mesrɛ wada nso asesɛm o tokwasɛm o biribiara ɛbɛsi kurom hɔ biara no hwɛ sɛ ɛnkɔ police station yi abansɛm ɛhyɛ wo katakora ne adi adu court mesrɛ wo no nyinaa sia no na somdwe mmerɛ kurom menka ntentene yɛwura wɔda roma na kwan na ɔsi bibi kyerɛ wo na ɔsi bibi Amen. Hello. Pipie, Omo Adishisem. Aseni. Omo Efri. Achim Ekroso. Ena Omo Eba Kokode.
ɛko ne bibinti ɛna ma wo mu free achim ekro so ebe ka kokode wo mu ba bia na menuanom dikoman 2014 ene kumi diewuo adakofo no bia na omutie efreho aberewa kese ma mienu ene baaye omo ba na omo konwa ehye omachi omo ebeto komedi awuo ni nenuanu omo yi omo ho adi kire komedi awuo no se omo ye ayekufo omo so so ayekufo dia ene se yenuanu omo je omo ene omo etran eno akire emra na na du sei eye ewukasem contrans butu ye no omo san ko rawra omo ko rawra no omo san ba bio omo ba ye no e oni bisa omo se na munuan ma mo no omo ko ye no we omo kan se ya ba ajebi ena edi bejebi no e ba ye omo ba ye no ena omo ba me ho contrans ne ho bejwan toaye bejwan toaye se omunuan me nti omo sere me menya bibia na Nsiah ene wo montra mejai bibia esa ne komedi awuo no ne nuanom esa tra contrans omunya ba bi tra bi ye no no mo se san ka hye me se be ma wadaroma ne eti akirwa kase no wakase no kofo bi ebehye ye omo firi achim ekro so omo so mo ye ayekofo nti eje omo ne omo tran asesi aya san bai yenti bi hwe omo ma omo ko antran ho nti be ma daroma eje omo ma ye me ma omo ekokofa omo bae na me de omo eko afirija bebia misuman tano kwaku ewo no sa omonko ni tano kwaku nkofo no enkotra omoko afirija ho ene tano nkofo ekotra ono mo tra fi bebre asambe na contrast na ekokun pa na se ekokun no so a tando yi ene ediko ese yidin kunim ekon bia ebeko bia na akon animu nsem na won to aso ena de akonwa no ebedi sa ppf nsem wo modi akonwa fe bebre ene abeto sa owure ya obetre Nsiah owura kwabran Appiah contransman sa sesem ebi wo ho ohene bi oba ememu oje won sas bi o bai ya sa obaje wade sensem pi wo ho a ebetimi kan wo ha enti mo lance committee me wo achiame sa nsasesem nyina ma lance committee for nti na me da konyo ne cheo mi chao kusa ano si komemu achiame mo kase ma no na o si bi nchire me Nsiah Appiah Kadeta nananeme Dwamna nananeme Kwame aje nananeme Bema Meseu kada kan kuyada Sasum pa me nananom ede som kontanse akonya ma de kosum opemso ya ne kotoko hene eno na me bai me to aso me mfansuo nyina manum kasa nkyerɛw me ntentase ontufo mfa me katemamfa na me nyese uti so oche saya mi saye bisami yade ofra me anopa awia anwumre anadwo empodasium na mama metu kuyada
Emma. Yebube, the brebe says Yebube. I buy a day. Crap, Rego, and him Sabe, or Jambu, be a secret, and was what others. Anyone to Nafi, Emma, I said, Biamfo. Blani P. Freemantambe, he say pain, and young Quandewa, lay a sotron white. And son, or dear Sibefitana, no matter what you bring, some more to turn in some of the money. You are a new reclaiming. We are so for Crown Ye. Tonte, Yanosania, NYANSAPO. I want to take on a money, and take a bonnet, Fenam Catriqua. What I amount to my effect, Nidin the same. Nidin Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense brata ma Honhonhia na Amerikasa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya